Jesus as the master teacher, and I say, or say, yes, or church for penny. I was here for now, Chimu Chediampon, Yakopon, Ayadom. You were a Dusia etoso, Elum, Senia Cote, Munina, and more Asiano. Ye share a Christopher entity, yet the Munchich will be Bremsesia. Yemfie mu esesa afoforo hu no bebi biara ye nam no esesa afoforo hu bededi ma ye hu nyame so yie no yenso afren say ne wia senche mo carpenter for say na umwedi nim say adwuma mu kura nya adwuma bia so ye bema mu nyina akwaba na afi ye de asida sonko e de amatwedi ampon nyankopon sanse ne pe ene na dom ena ma ye nyina ye da so eti enkomo kota yi munara yesia adusia bia akwasam ne se de pa le beboa ye nyame ye ne Kristo som ye pa osig a Kristofo entete ye no wa ye adusia makomakonan ene na otwi mu ye wo adusia etoso enum se ne meka ye no adusia na tifi asem no se Yesu ochechefo peni no abusiafo sene yedi kan aka no sa kota mu nyinara yedi asiwo etonkra ede ama adansama nyina ankrankra adwumadie bia won so atu won ho asiwo wo Ghana amode boa onyankopon adwuma yabo won hu dawo di akere adasama na emwa bia obi bia beboa no won so watimi di aboa wo last month yede Advent Heralds NC hono eda mwase se mbi mutimi frɛ ye na mwakakra mbetimi granhyesem krampa mo frɛ de ma nyina no yeda mwase sabusumi ye di animu nso yede 3ABN Ghana ene edi asi enso saduma koyi nso fato mo nso a mo nso mo bo Nyankopon aduma pa ye wo Ghana mene wo kasai ebia na wo hwɛ ye krampo wo 3ABN obehia wo moa obehia menso memoa yemkotie mkrato kakra na fe yambra You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 0160084530961101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yo yasan ababion ye bema mo akwaba sonko kwan so me wa begofo wo hase ya omoba beboa na ene adusua yi ye de abrem adusua no ebe de pa ye ntime nchim wa fidie no dansa na di adusua no ebe brem no mayemfa yaso enfem Golden Gate.
Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama ajona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba niye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama ajona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba niye nyamiye Wakwaje huna wunyo manja kesi Elfeje mama ajona myo kroko Wakwaje huna wunyo manja kesi Esanje mama Oba niye nyamiye Senkeshe osu asasini Munye mahorwa Munyame wosaja Wawanije kotowo Afije sorewo Naje kase Nyame muje kesi Senkeshe osu asasini Munye mahorwa Munyame wosaja Wawanije kotowo Afije sorewo Naje kase Nyame muje kesi Onyami kokoko Wakwaye wo Wunyuma ya kesi Esanye wawa Owa hadiye nyamiye Wakwaye wuna wunyuma ya kesi Afe eye wawa Onyami kokoko Wakwaye wo Wunyuma ya kesi Asanye wawa Owa hadiye nyamiye Seyeshe osu Asasini mu Niyamahodua Unyame wosaya Yakutu wo Wangwaniye Yesari wo Na yakasa Nyame wo yakesi Seyeshe osu Asasini mu Niyamahodua Unyame wosaya Yakutu wo Yesari wo Na yakasa Nyame wo yakesi Seyeshe osu Asasini Niyamahodua Unyame wosaja Wawanije kotowo Yesari wo Na yekase Nyame muje kesi Seyeshe osu Asasini Niyamahodua Unyame wosaja Wawanije kotowo Yesari wo Na yekase Nyame muje kesi Seyeshe osu Asasini Niyamahodua Unyame wosaja Wawanije kotowo Yesari wo Na yekase Nyame muje kesi
yɛda yɛnuanom Golden Gate for ase wɔ ɛnwoma a ɔmode adi adesua n'animu amaye ne twediampɔn nyankopɔn adom nti wɔde abegafo mmiɛnsa ɛna abɛka me ho wɔ hase a yɛde ɛnɛ adesua yɛde ɛprɛ mo medeɛ mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ twediampɔn nyankopɔn yɛadom ɔde pastor ɔde asiama nso ɛfiri red no ho asan abɛka yɛ ho wɔ hase pastor yɛma wakɔ aba great na fe me botra na me call sister Adwoa Fusia nso na eti mfimfin no sister Adwoa Fusia e mo akaba great na fe ne ote eto no ho akra nso ye brother Oten Mensa nso na eti eto no ha abusiafo nde abegwafo yi na twediampon nyankopon na mo so na ye de adisua mo pensem mo ede bremo na ansa na no mama yen kata ye ne na sister Adwoa Fusia ntu adisua na show ba de nsa pamucha wo maye mompae yen jefo yen dimafo yen chechefo eda wase wakwanya wo de amaye ne se me pensem wo nsemu ye yesro de se fa yi mu boni nyina che ma wo kunkun sane me kan ho wo bra ye bisua wase mi ho na me boa me nya wase mu ntiase na dom ye ni ntimi fa asema ye bisua nso nya adwuma na nsiesie ma ubaya enche na aba no yeda wase so wati empaibo Yesu di munti amen great da wase se mo yeto mo nsafre mo nyina so mo ba abusiafo last week adusua no ye twaso from last week no e twaso this week so last week so hwe adusua na etoso enan or say the eyes of the Lord, the biblical worldview. Share Ewurade aniwa sene Bible no hu wiase. In fact, you say sene wiase no wiase ana say wiase aniwa no any Bible aniwa no nse. Sene wiase hu niema esisi ene yetebia mu no Bible cheche mu completely different cry. In fact, you sene interpretation being in church be a course will be as nyasa na Bible kakra so pesa addition we want ase pa na okọ YouTube channel na London Ghana SDA Church and as a Facebook so London Ghana SDA Church o subscribe wa no mi adoma no so e chese video bia ba obetumi anya bi na fe so comment bi question bia nso a obetumi de ato ase e ba e bekenkan na fe mo aye bia ye wo no ye de ama now chi mu ye share Jesus as the master teacher and as a Yesu ochechefo penny yehu se abra nipa ye bone no na e wo so Onyankopon beda ne ho adi ekire nipa obeda ne ho adi ekire nipa enam Yesu Kristo so Yesu Kristo ba asase so asese ochechefo ni penny a Onyankopon animunyam ahyenma bibia obeye bia be se Onyankopon abra Yesu aba asase so niema obeye no ya yensu edi nachi adie be ni betimi asua firi mu as Yesu Kristo se oye ochechefo beni no eno na sa na otwi mu ye pese yehwe yeni kan hwe ye ka abosem no 2 Corinthians chapter 4 verse 6 me kan prof bia Dr. Mensa wakan twi amaye 2 Corinthians chapter 4 verse 6 For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God and the face of Jesus Christ. Amen. Amen. Korinto fong ma etosu mi no tie ye nan chi mo ye nsia no o se fri se Onyankopon a o kan se han fri esum mu nhre no ana wa hre na akoma mu se Onyankopon ni mo nyama e wo Kristo anim eno ho nim di hre. Amen. Amen. We samana Paul Chokoma Korinto na letter na etoso mienu ano de koma Korinto no emu nsem no bi ene afa ye de ayesanka ba na ekoyanim no ebeba mu na afi ya kasakasa Pastor Mamindi kan emra so ye hwe Yesu ochechefo pani sa na ye atifi asa no ede mai sa Yesu ochechefo pani wo hwa yentetie mu yentebia mu yasafu mu yensuku bia sa topic we no o hwa ye nyan emunti ase pa ya na sa ne de kire na se sa ne hu no ana se sa na wo kwa obia deda na no se Yesu na e chechefo pani ana se hu ne sai yo Bismarck bedase ni abidwafo
ne minim efa ho anase nchichemu a emewɔ no mehya ase e di free adesua no animu ensem no ebra adesua no dey di efa osofo pani bi efe no Billy Graham ekwan a ofa so a mokoko pie asrafo bi efan se omo tibia bia na omo wo mu wo bra na omo akomu ase omo prepra na omo tibia omo nkoyie na woni asrafo pani ba akona mu no ose asrafo ba akwa na wo prapa ba akon eba efre ne stra ni pani ne se entokwa yi mekoma na enso ma ehu anim tibra na me nhwe wanim enti wose osra ni pani koi na osra ni ya na we pray no ede ni tito ne kan say na fro ho esuyi efrise na wahunu osra ni no a anasesra ni pani na wo kon ye onu nti wo praye no wahunu anim ni Graham say osua bibi efiri mu ne osua free mu no na adesua no de ma yense ye wiase so kotibia bi mu saa ye kotibia bi mu a eye opra etibia bi mu a na mogya etu wiase enum na Onyankopon nam Jesus Christ so eyi ne ho adi efise na Onyankopon pese wiase a apratiti hunu no ehunu n'anim onyam ehunu ne tumi ehunu ne kese enu nti no Yesu Kristo ebai adesua no se na woye ochechire pani ni mission ni say obedani Onyankopon anim onyam ne ne kese adi akire wiase a apro atiti enti se yare 2 years so ye brei so ekwan ye befa so ama adasa ehunu Onyankopon nanim onyam nienti a o ma Yesu Kristo ba ye ne behu nanim no ene say ye nso so ye bema ye ho kwan wo saa kwan so na Awurade Nyankopon afa ye nso nam Yesu so ama ewiase nso ehunu sane etie sane adesua no eka ye no sakin kansem ne eka ye ye 2 Corinthians chapter 4 verse 6 no the short one was see the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ enti se yesu ye ma ye ho kwan saa Awurade Nyankopon ebe fa ye nso ama ye mbro no ye fie mu ye nsole bebia ye wo bia no nipa ebe hunu Onyankopon no munyam no afa ye nso and that's pastor and that's agili for na pastor at church emuno say Jesus Christo oni ni church for penny say ne tibia nipa ko mu na ehun be hia say e was Jesus Christo eba na yetimi ehun Onyankopon animunyam e wo Jesus Christo mo but am pese me exactly say wo hwe yen church mu yen titie mu yen tibia mu a sasa ne pastor wa church mu no sana ekono so practically pa no ye suku mu ye kire nkwara asa Jesus Christo ni ye church ni pani ye fie mu ye de tete ye marketplaces ye dwuma mu ye penetrating crofo ma omu sa ne mai na se ye church mu se ya akwa ne meka ne se Jesus Christo wa bedan ne Onyankopon wa kire yen ena nsori a yekọ nsuso no yetena Onyankopon na ase anase yetena Yesu na ase ma wo chechire eti ne Awurade hwehwe ne se yenso ye bedan ne edi ama amansan yehu no enti yen asede se yedan ne di eti enuma mu no esesa afoforo ehu Yesu Kristo Onyankopon ne onyam no fa yenso yemfie mu esesa afoforo hu no bebi biara ye nam no esesa afoforo hu no se ye Kristofo a yade ato ye ho so no de ye buta ye sese ye no ntise bispa ko busami a meka se ye yo na so se be ye be wie peye ama afoforo hu no eno na adesua yi no e de ma ye nse ye nu sa buta ye no great me da se pa ye to aso is adwa for so ma membra so na hwe so kinkan Hebrew chapter 1 to 3 na kona Paul eto no bo abra na ocho enwoma ya koma Hebrew for no echre Yesu Kristo na nyame su anase nyame ya oba asasi su ase obeye se obeda obeyi agya no echre pa yi obe reflect the glory of God ewo asasi su ase Nyankopon animunyam obeda na di ewo hase in fact sa na yenso waton sa frɛ yen se yenso yembeda Onyankopon animunyam adi echre edi ni betimi asua free de Yesu Kristo beye na ma yenso yetimi asua na yetimi ada Onyankopon mo adi achra foforo
yo medasi o asembisa ne ho se de odi kan kan ye no Yesu ba asase so se de be ya obetimi ayi agya ne su chosem che yen say obonsam agye wiase say nyame nye odo okanema ensem fata efa nyankopon na enso so oba ne ba ye no obeyi kire yen say entisa obeyi odo kire wiase ti say ya Christopher yi no si epesa afofra a onye Christopher nso hu Yesu ni nyame wo yemu a etwa se odo no ebi wo yemu ansa na Yesu beba no abodia hyase no yi nyamesu ti abodia kire ye edifo no nso ka nyame ho asem kire nanso Yesu ma ye nimu no Yesu be ye nyame preko pa obetena anipa mu ema oda nyamesu no edi wo yemu ye Christopher nso afra yen se nyamesu na ye odo papa ye tema boko ye ojo ahobrase na Yesu beda edi ma ye hu nyamesu ye no ye nso afra yen se ne wiase nche ye mfa seso ni bi nchira foforo na wo hu nyame wo yemu ama nyame chimupo no abem great medase pa abusiafo ye kusuara ye hwe se Yesu ochechefo peni bra Yesu si asase su ase na ye frɛ no chechefo peni no ede na oyeye na de na ebetimi asua firi mu na maboafo no eboa ma ye koye ne mame nkobra oten so se wo kenkan John memo wa kan John chapter 1 14 and 18 na fi wura no wuri aka John 14:9 nsem bi wo hono kan wie na fi yenhwe se bisa bi e wo John chapter Yohane enwoma na chiba ko imu du 9 ene du nwotwe na wura no wuri aka imu etire du 9 imu 9 imu kron. Okay, Yohane Asempa iti ye ba ko yimu edu 9 ene edu enwotwe no o se na asem no be ye honam na obetina yimu ayihunu nani monyam se agya no ba owo no kro ani monyam na adom en no kre aye na ma edu enwotwe o se obi nhunu nyankopon pen oba owo no kro no a oda agya no kokum no ono na wayi no adi akire. Amen. Great. That we now kind John 14:9 so assembly so e wo hono. John 14:9 Yohane Asempa hora iti ye eduna yimu aye nkron. O say Yesu se no say mene mo wo ho dadaada yimu hunu me ana Filipo. De wo hunu me no ahunu agya no na aden nti na wo se kire yen agya no. Amen. Amen. Great. Asembisa e wo ha say ne se wo hwe akenkanse ma wo kan na e kire se agya no na abeye oba na abetena onipa mu sanse wo kenkan John na simfiti ase no na asem no ho na asem no ne onyankopon ne ho no fa na asem no ye onyankopon sa asem no ne ba asase su ase so everything be e wo ho no kire se agya na nkasa na ye den e ba asase su ase nso sanso obe na e wo se Yesu Kristo be fa onipa te bia de to no so ye ya yedi na chi ye wo nso sanso bi ana ase e wo nso sanso bi wo yeso yo mini apan mi da ase bebre em se entiase o na asem no spuda ho pa ase misa no edi enti na Yesu ba wiase oba se obaji adasa na se ne be ye beti na se yie pa na so oba yen yeti bia mu enti oba ma ye wo no enti ade a e frɛ no ya woti ni aye de ni areho de ya ma ni nyina ohunu bi enti nseso a obeja aye no se yipra no edi na tem ni nyina o edi oyi abojukire di de ntubo ase na adwuma o kire odo e kire adasama menu mienu a obeye sa ad na kire ye no edi ahweso no odi jaye na opese ye hu se ni ositie enti na oba yen ye tibia mu no ma ye wo no enti bibia menu mienu ye hu no asase su bia se ye ya o se ye ni je se ya reho ni na no otene sa pepe enti so otimi ginae na se otimi fa o ha hodo nyina mu na nso so ya nte se odi mfunso bi ana osopa obi ana oyi obi ayaka dia adenti na mnu mienu yentimi emfasa atibia nu anu nti na obeda na de kire ye nti yanso ye betimi ayenhweso anu nti na obae se de be ya de oye ne yanso ye be itu sa na monkro no a mpesa kakra enka ho
ne mpesa me de eboa ida aten de ne se hwe kwan a Yesu Kristo fa so a obae osa ken kansem ne se na oyasem no frimfitiase on se oyasem a na woka onyankopɔn ho fitete bre no but ye ba pa foforo no mo no asam no beye onipa asam no beye wonyame a wonam onyame su no so bedane onyankopɔn etrene ni onyankopɔn pese ye yo no edi eti se ne edatin cheche mo ntia wo se niema wo fa mu no nyina no na ne botaye ne se obe reveal onyankopɔn kan se ni nimdie anaso onyankopɔn ni ya Erade epese adase hu se ne wote no wonam asam no a ebeye wonipa ebetena yimu no asam no ebeye han no wo se ebehran wo esum mu ema esum hu no onyankopɔn animunyam ne ne kese enti man ati ka asem bi wade hwe no ye me de pa education page 82 no wo se everything Jesus did in his life on earth had a single purpose, and the revelation of God for the uplifting of humanity. On said in yes Christo be ye bedane dini nara sini that in chire mu amede kakra ka ho say obi pija wonyankopon sene ne munyam ene ne kese edi timu akakra me de great me da se pa se pastor won so odi ebi aboa minister is adwafo so apese o de kakra de ka ho ansa na makọ manim se the ye no yes Christo fa ni party bia de to no so ye won sunsan so obi na yes Christo krampo no na ye hwe bibi se e de be na qualify no de na man e qualify se oye odi obedi sa adwuma no na anye obia nanka it could have been any other entity bia nanka waba asase so de na qualify yesu ma otimbe di sa adwuma no ede maaye meka se oyenyame prekope. That's right. Na abofo ho abofo moja no ntimi nyinipa. That's right. Inyama moja ntimi nemo jese obo ade na tinyame prekope no ono a ne sefata se ni moja no betimi age efri ebone ni yamane no ewo mu ti yesu de without him no obi any who qualify be. Great Pastor, yeah, what says okay, John 14:8-9. No, Philip question so they very interesting. But I was a Philip so it make say, what do you ca? My young hunu Yankopon, Yesu, the hunu Yankopon one, and kwa so my. By yes, Christo and nam as some so, Emma Philip who say, well, who no Yesu, well, who ejano. It was a tresse, yes, Christo, prepare no home, ye bibi, ma, Abia Philip, Philip, Opadian Apesa Tremi, Timino Nanti Brebe, but also yes, Christo, and I'm so a master teacher in Tino. That's right. Now, what mission said of a feeling in Tino, or Tony Boise, a church Philip, who said Philip. Timini nanti neni na ntu hunu Nyankopon ewo mu ene Philip mpesa me kachira wo nese mi a wo hu me no wo hu no gya no so hono enti yen so no esese ye ma afoforo ehunu Onyankopon su no ewo ye mu no matter what esese Onyankopon su no ededi wo ye mu ma afoforo ehunu se no Onyankopon nam Yesu Kristo so be ye ewo ya brabo mu Madam Wase, Moma Yanko, anyway, great. Pastor Messa about so, but remember, Uncle Tina Kain, Philippians chapter 2, verse 1-4, now face 7, no. Paul, and so a trocoma flip for no, or can be a one my Nikapa, a young kind of a young shed, a same bit me free. Your Philip for humanity, immunity, move back on a copy man. I say, it is a crystal more of 2B. So, direct it be. Say, home no, I uncle Fabi. I am share into more bro one. Mamma manage any muse, no bedjuna de crow, any other crow, or crack crow, any adjoin crow. When you be beer to pay a 9 when you a pair eso, name or Mumfa Brasia June. Mumu young conom in Chenamoam. Mumma will be a show on one dear, name a monshare, name for 4 DB.
yimu a ye nson no o se na emu moto ne ho mpan fa akwate bi ato ne ho so da ne ni panse so na se o ye na de fa ye no ohun se onipa. Amen. Great, we are very powerful. Pastor, na pusha butaibe na ne si Paul ani so a na de kasa asemi and ana ne concern pa fa Philip for asafo no and say na de ni betimi asua afri mo. Yo bispak with that say so sha utimi say Paul ne butaye pa ne sini ni so no say na opese Philip asafo no hunu onyankopon a obeye wonipa onyankopon a obetina nipa mu onyankopon a obeye akoa onyankopon a oye sitie empo ekosi bra ye ball na sendwem won say ne butaye pa no opese woda na di because say Philip asafo no na owotibia bi mu a echinijie ni niema bi ayese niema basa kakra bi ewo mu na wo munti onyankopon ba no aye Yesu Kristo ni mission a wode ba asase so no na wo munti asenti Paul enya tobo asese obechichi omumu ena wo ma omu hunu se Yesu Kristo no a omadi na die no na oye onyankopon prekope nanso so ojani nyame so no to ho beye akwa on se akwa tibia no yade ya sabre no na otiase ye kaso bi akwa ne no ho akwa hyeni wurase akwa chebi atantan de bia na akwa ne neyo etina pop se otwe o madwem o tiase wo simple language a eye common mo mehunu se onyankopon timi beye akwa eba ewiase ebe fa sasu no mu ebe wu ibe hunu amane dia that means say it's a say so ye bre ye ho ase o say ahobrase no na ye Paul etrim pokese pa se won be bre wo ho ase no be ti Yesu Kristo no ye master teacher no ase ti sa wo ka verse 5 na Paul say enunti mumma adwene a ewo Yesu Kristo mu no bi nye den entina mumu efiso no na wo ye onyankopon de na enso wa mu no nyame so no na wo be fa kwate bia be fa ya umu no empo ye sitie kosi se wo wu asendua no so na sa wo toa so kra kwa ni mo so no na awurade na akopon amma no so na wa ye ne kesenti se ye nyina ye tie no a se ye ti Yesu Kristo di no ahonam nyina anye den enkoto no na ye nsori no enti se bisba ka ubusa ne na Paul pese wo kire ma yen soso ye tiase bi se ye Kristofo yi ensoso ne se onyankopon enam Yesu Kristo so beto ne ho mpan be ya akoa ebetena asetena bia sebi enye sikani asetena enye odifo asetena enye obi a wotumi bi asetena na obe ya akoa yen soso edi na chi no de na se ye yo se ye so ye bre ye ho ase na yesua ne ye no ni so no that's it. Great, me da say pastor me say na wa cheche mu ide ye be ko ye ne mo sister Joyful so ma membra wo so se o kan 2 Corinthians 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 21 me pese anko tin be kan am 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 21 anko tin say why crowd wa kan ho no ma bibi wo ho e pese ka mo asem. Okay. 2 Corinthians 5:16. I say enti free nei. En mo biara honam fam. Na say ye hunu Kristo honam fam mpo afi de enim no say bio. Enti so obi wo Kristo mu a na o ya abode foforo. Na o madada no atwam. Hwe na o manyina aye foforo. 18. Na ye nyina afro nyankopon a onam Kristo so apata atwen na fam ne ho. Na ode mpata som amayen no. Eni say onyankopon wa Kristo mu a orepata atwen wiase fam ne ho na omu won fom so engu won so na ode mpata asem no ahye yensa. Great say emu eda hope clear e wo hono sister Joyful so ye hwe Yesu Kristo ana so ochechefo peninu ne nsiesie na se nkabomu o hwe se ne Paul etro koma Korintofo ya se odi Yesu Kristo digina homa mpata otwe fam onyankopon ho ne bibia obeye bia nkabomu a wo se eje ne betimi asua free Yesu Kristo ne waye in terms of science so ya brabo aye bo betimi aboa ya ma ya kan ye ho abom. Yes.
that's was in Bisano. Say, Ansana, ye bit me a yen cabomono. Nature say, or how be ho. Nenta what our DB, and I say, I are cabio. So be anyone I ask when you are young cabo. That's right. But high no, just some no chain. Here say Christopher, in young cabomo. Every year, or basa see so. Sabbath and the park counting or buy. Na boni nti Nyankopon ne nipa ntamate no buy say the be asa bonhwa na abeda yen mu no ebetimi aka abom trosem say esum ne han enni twaka bia Yes. na enso say Christopher yi no sa butai na Yesu de buy na ese bitina yen. That's right. Any pa ebe pa sundwe. That's right. Trosem mu asem bia me de pa edwom aduasa nan no chichemu dunai no. Okay. O say hwehwa sundwe netin. All right. Christopher yi no ya sade ba ko pa no ese any pa e pen kabomu enti we Christoni no enye ho atutupe. That's right. Enye ni pa we takra wo gemu ensusu gyan wo nsemu baby o ha wo no twe ho free ho. We say hey bapa we Christoni no enam say o pa sundwe enti no se wo begya wo die mu kra ma sundwe aba gya mu manemra hwehwa sundwe neti no ya botaye pa say Christopher no na se so izo ese dead wo dada brabo mu se de be ya wiase be hu so we Christopher no ese baby a asundwe wo ho a odo ho nka bomu ho bia koye ho emenyame su ne dead die de wo mu enti ya botaye pa wa frɛ no eno na Yesu bedi beda ni cheyen odin kabumu ba ye ne eja ne ntem yenso ya Christopher ni mu modern say ye dada sitin me behwe asundwe wo yenni yennuanom ntem yemwa ma asundwe ene dada wo ya sitin yes. Yeah, in a very practical way, no, sign a bit to me, yes, I did, yes, I do or train because I will share Paul, ya DB, I am in the past, I can kind of book of Philemon, in a letter, Paul, short the command Philemon, your elder, I was a from Musata, not Onismos, and Aqua, and Onismo Johnny, and no cartoon room, Paul preachy room, no, and Onismos. Criminal was such a meanwhile the master no say elder the baby until your bench no be fast no ma reconcile Paul throw letter and no demonismus no so fan koma elder no kan chen say sia no ede was such and no catchonismus say e ka bia wabo enam so no nismus Johnny as a criminal no Paul no I ready say obitia so enti omun kambum wanyi na ntena ho anka se onismos o na ehwan elder pa na o yesi say ni say wanyi na ntena ho o ma no ko na chi reconciliation where you prepare say ni sika kurampo no obetua na nkabomaba in a practical way ya sitina mu do we see some of these things and I say ya kind of sa keke am say no kwasem ni ade a wase ye say ya gidifo ne Christopher ne de Philip from asam na okan etimi no tichemu ba kon ekọ no so oduru miensa ho a oba wie no say na momon fa ho brase adwene emumu yonkonom that's right nchemu ankasa mo ho brase adwene o emumu yonkonom nchemu amo no kwasem ni sani adwo kan ye no o say hwehwe asomdwie tino mesom so betimi no nyonko ntam asomdwie aba ise obu no odi ahobrase pa abu no chen wa nkasa ho that's right in society a wo mu bia position a occupy bia nindia wo bia dibra wo bia no o so hunu se eno no e kasa asi so he ya Kristo no hweso no yeso wo no ye this year pa no to no hompan that's what to hompan I just say wa for go bibia eno oba fompa said be ya minu no ye betimi na tena na so be just am so we dia atenti na tra asama hodo ne nsama hodo a ye kenke minu mienu yetimi fie ho nto so na ya nwini afoforo yie die ho nchen ono odwene ye yie die ho nti no ja ne dia eto ho no nti sa kwan no so na sisi eninde a
or say a buy a bremu, na buy an auntie when I for so. This make me fa kakra bi nka ho. Okay. Adesua no emu ekofa ho baby no Colossians 4 humanity back which wedu no no waka asemi wo say all things whether on earth or in heaven by making peace through the blood of his cross. Yes. Omo say bibi biara ye kaini na no the fare by ni mogya no a ebehwe gu wa sendua ne so no. Was yes Christ mogya no and a reconcile ye. And when a car ye boom, and my ye egya no be ye baako. Etiana mo biara ye to sene ida teacher mo adwa cheche mo no nyina no fareba no eye mogya no a ehwegu Calvary no. Ose mogya no ye de see eni so hu sene ne nimonyam ne kese no sitie no a eboa yen. Emma yen so anamon biara ye tuo no ahobrase adwene ye benya ne ye beya ama foforo ne foforo behunu ye men ne Yesu be ne ye ne kese as a master teacher no eye asendua ne wu mogya no be hwegu ye no fi se Yesu Kristo na ko ho kwan se wo begyae wu no na so obre ne ho ase se be ya wo betua sa aka no ama ye ti se no tena ye mu a ebe ma yen so great. Yo, Madam Wase, GD4, Yada Mwase, Gusuara, ye share and chair the edition ebeba na ye share yes Christo or church for penino or no na ye share. Mimisa Massa Missa here be enough ye fan sorry said Uncle Ten say walking can Luke chapter 2, 8 to 20 na Matthew 2, 1 to 12 na ye share yes Christo na sia for na dusia for edikan. Sani ebeka no a woni omunya nkitahodie ne dikan ne maame ne papa na fe the three wise men na omo esre no so no omo na ye nkofo mu dikan ne Yesu Kristo enya nkitahodie pa edusua ben na ye betimi asua frasa nipa ku miensan. That's bebre am say senia odika aka no Yesu na ankasa kra akwan of us oba asase so no say ye hwe senia trosam twa onfo ni kyerɛ ne a kasa kyerɛ yen yi pa ne papa kra no oyɛ hwan a say be carpenter ni society mu carpenter for say na omwedi nim say adwuma mu kra nya adwuma bia ne maame no babu mere no kra na yɛ nim no so hono nso nyame efa say ni person na di Yesu no bae na afei na wo mu kra ba bia ne maame ekɔwo no esi nwambuo mu se bi ode hie na oba sa akwa na abawu nwambuo mu ye mo nwan se ne mo ahobrase sitie ndi se ko wo nwambuo mu dia sa ahobrase no bi na ode ehye odwumadie bi ase na no kwasem ni enam ba bia ekɔwo no me de me si ne pip posa se enu nti sa ahobrase na ode betena asase so nante ya ye ne nwuma nyina Jan hweso ma me no mi no enti kasa kyerem no mi no pa ya giedie ni afa na se yakra ni agye nkwase ebidi na chi no se ahobrase ya de ehia pa emfa ho ne ye fure emfa ho ne ye nim emfa ho ti bi e wo mu Kristo betimi dia ye adwuma onyame betimi afa yen so dia ye adwuma so mi fa Joseph so e de Yesu ba asase so timi fa Mary so Joseph ba asase Yesu ba asase so a obetimi afa memi no mienu a society ni mien ana say o man atimu kura efiri mu yenkan yemfra nipa hokura no betimi dia ye adwuma na hye ne dia ni munyam. Amen. Great. Meda Mwase say ye edition no ebetwe kase agidifo ya monso ye beda Mwase pa ye say modem afide e de ato London Ghana memenda akwahefo Sabbath school and afi trosemo empensempensemu edition etoso enum na ye de abrew no ye hwe Yesu Kristo say ochechefo epeni edisia ebetimi asua free no ho na de ba ko na ra ni true ni nyina ne de ahombrase obre no ho ase eye bibia de da agya no esu e de tre tie nso yedi na chi nso e wose anya asa ahombrase ni bi sene ebe ya so betimi anya nkabom na fi de atrase atwen ne maya etoso mieno da sende e de edisia etoso ensia no e de ebebro onyankopon enhyira mo babia mo biara
katewani na mema pastor inshira so yo yemo empire edidifo yene gadofo pa onyame patampa wa dum ayemye inshira kesiye aya won sama yeda wase papa enenso adesua kuni a wode amayen mama yehu se wonyankopon wa nyayen ebra wiase mpo apratete na se ne nidaso ni na asa no wonam ne nu onyamu pa fa yesu so beyi ni tumi ni kesiye di ekira mansan ye chenso mpo kra ne se wonam ni wuo no so mogya ne so reconcile yen esade yen bata ne ho yeda wase papa idapa ne utumi yoye edo yi mu misraw pawcho yempai bobre mu ebia yenwie bia wotie yen dadwene haw na bebrese bi esu ni ba bi nti watwe no afri Yesu Kristo adom ne mmobro hunu na ho prase su no ho a misraw na madusuen so twe no ben ebiem wo Yesu Kristo demo amen ma wokese ene wonyansa no na di ma afidue bi mu enya nigie ma abusue bi mu ensere ma tumi ni kese bi na di woni pe bi abrabo mu na yehunu se ampa se de ho twiri Jesus Christ a oye wo chechefo penni no a enkunimdie be yo nyame madia radin shraye no ntininim tre enen so so bi mu Jesus Christ de mu amen amen